Onyanko Bono Epo Yemantam no emo na adwadifobia wonum etonto se wo Techiman wo mko eye Burkina Faso no akwakofa nto so no ba no de alehwede eto mpanimfo eka bi wom enim se wo srada mente me ho se ama no homne se wo boko no amaso wo twamu anaso wo kokra nto so ne ba wo mo bre wo kwan so pa timpanimfo hwe na won siesie se be ya boko asomdue beba ho okwa Bono Epo Yemantam mo panyina wono no si Adom Kasee na emo ho eye Christian ofuriko man wa boansema no se Ejodifo wotontosi ewo Techiman etwemu se esan Bentime nwase sori wo bokunti amawa adwuma wo ye no enkoso okiremu se abribia wonso no gujam esan se okwa ma wodo so ne kofa ntosi ibenti immigration for ti mikire wo mo aposi fonso ti mikire wo mo wo kwan so a eya no wo hwere sikapi ewom ebi wo so awuti anye ya wode ntosi ne beba o mayi mo no na efa no apro ntosi fo hima ayojoy se wampofo na oni Adom Kasee atwetwe enkomo etoto sra ban sa da Roma wo mebo omanfo ho ban ewo boko ene Burkina Faso Bawku ntokwa no affect niema bebre yenuanum bi wo hokra ye tie ye didwa edu ba bi a season bi a ho he niema ni ho omo so ba ha no ma beto sese omo kura adwane bebre adwane aba ha em se ye mpanyimfo de aba banim bebre a be kan kire be se de amane ya ye hunu ye mpanyimfo bebre so ahia ambassador no kura no ye ne na hia am ya ka ye problems a kire no na nsa obi kotonto so omo so wantimantu ya ka anwie omo che ne tena ho omo che no bo duam adi chei to na nan ne nsa sanka be dan bi ma ese mire bi be ye bi wo bolega e de maye na nke be bo aye pa Intosi dwadifo bi nso ene Adom Kasee atwetwe nkomo ekere wo hawo a wo mo fam esan intosi bo a ayedin enti ayam sisiye wo mpapa enye hia pa ne ahokira ye nkoda sanse Bawku ntokwa no ye TV ho ana wote ne wasum se de ekoso ho a enye hia pa wo nko omunyine dwane ba ha na ye nso so ye ko fesi be nti abale hu ya na wo hu ye mobo na wo so wonko ho na sa ntokwa wo ko hu asem na wonka wo fa ye ntu aye ma asomdwe mra esanse dize abana ma dize boa ye den enti ama ye niema be ese ye dwadie na ekofam ti ekofa ntosi na kaska nti ya ba ese ye to na boden sikaso ni system so obi di beba betade enti yesra abale bebre se wanti dize enso mane ma mra fam na yeso adwadifo ye ho atoye Adom Kasee ehunu ewre bi a wo ba honom so betontos ono so ede ebo a wo moto no ene sade ebo no akosoro eto Adom Kasee enim esa okwa bibia bo ayedin okwadura mosifu wala matum enti mi to hwe enti so ebe to ye kra enu kra ne bo kra yedin sin bibia enti me to 10 cities enti so ya 10 cities kra so ene enti mi nyusu ma de enchima won sanya bi nyusu enti esra ban Montifu we no so se ne be ya no ma no so bo be so betse ye ba ni yatima didwa